John Mahama anyere ne ho anya nneoma ye na Ghana for hye kasa 1 year 2 years no mugu so kasa NDC for nim say 2028 ebedin. The success of NDC will depend on how John Mahama ebeye adwuma 4 years yi. Me repeat it. The success of John Mahama any NDC 2028 will depend on how John Mahama ebebu amemu no ene. Enti se ne unhu se ba omi alusu a memo adwen nya wo se Ghana for ntimi ntene within 4 years because Ghana ni 1 month to grow timi sesa na adwen. Ghana ni 1 week obetimi asesa na adwen. Se unhu se yase kasa wo radio so left and right hu ni se nyoma nkoyi. Ntimi de mitumofo me hu bia wo kan ni atake wo and NDC for ni bi wo kan ya na edidi watem ai den na hwan me sanyoma na mfa me ho because obi a oni me no kra meka cho me mfa ho me se NDC for hweyi mamu azumi se MPP de omummo ebi se MPP mbeko opposition be 16 years on tiase and the Ghana ni betumi ato aba 4 years bia Ghana ni betumi asesa ne nsa no till the time ye benya ni papa. Enti memmo adwenya wo say 8 no still abetimi abreki enye adwuma saa because mmaburu na yenya wo mu no omo mfa ho bebia yeto aba oye NDC ni ne nkoyi a obeto etiaw oye MPP ni ne nkoyi obeto etiaw omfa ho yema demography ni say from 18 to 30 years no omo ye over 12-13 million omo mu odu chan ye maame no ye papa nom. Enti se wo decide bibia nipa no otime kenkan no don't underestimate the person.